Seme oba kunafo nana ama Bosompra. Aw. Oba ade ato nani. One ya papa nana Kwasi Bosompra wo mamu enan. Oba kunafo nana ama Bosompra ena unhunu wo emfoni no eso no. Oba kunafo yako kafra wona ade ato wo ya pon sorry nana no mayebi nanso ye de aseda abema nyankopon twedi ampon na ye ba sorry nso so the same way nana afia sewa Goasomanhene enso so ena unhunu wo emfoni no so no nana afia sewa Goasomanhene ena same nana nso so aba bedua nana afia sewa no Goasomanhene ono ena ne bada famo oba tanya ne nsono mu ate nana afia sewa Goasomanhene ena unhunu wo emfoni no so no same dey asori ne yapon enti mpanifo beko na akotena patase wakotena patase na de aka wa patase no ye de sebi mpraduasa ye de asomo ADUMASA TV amane ne amamere no ho ene yatena ye enti apon asori kan ho na de aka akire ebo donko pepepepepepe na mpanifo kotena patase ede ye papa adaduanan ahihye so ne atwe na nanom a ebeba